Ese wo mama tafu nyina nyame. Atamfo anyam. O matafu nyina adena so yesa. Ah? Adena so yesa. Say me meeting mama tena fie abra se be come bede me. 3 days in here. Meeting me tena fie ama come ni. Edan na odem no. Se be ka se tua ho ka. Ka bo tua ho ka. Na so adwuma wo so me yema ho ma chia no pa wie nyina no. So se chia ka betimi achi. Yemienu na ye do. Yemienu na ye fili o. Yemienu. Sanso na dan no so me dem no. Wo so na eboa wo. Ko se dan na me dem no wa na wo timu de. So ni ma. So ma miska no. Franka. Wo do wunya ska me afa no dwa de ma miska no go to gya no abonti 20 cedis. Aba me bunfu o. Bufu ada na be. Franka ma me bunfu o. Bufu ada na be. Me ni kuku o. Me na me onwa no papa no. Me ni kuku o. What me nya hwe? Sa. Odo koda me diska wi ase ayi na se kono ko. Me, nyina nko na yi mame. Nyina nko na yi mame.